Ester ti nwɔtwe. Da no ara na ɔhene Ahasweros de Haman, Yudafoɔ tamfo no, fie maa ɔhemmaa Ester. Na Mordekai baa ɔhene no anim, ɛfiri sɛ na Ester aka sɛdeɛ ɔne no ntam teɛ no. Na ɔhene no yii ne pɛtea a ɔgyee no Haman nsam no de maa Mordekai. Na Ester de Mordekai sii Haman fie so. Na Ester kasaa bio ɔhene anim, na ɔhwee ne nan ase, na osu kɔto srɛɛ no sɛ onyi Agani Haman bɔne ne n'adwene a ɔdwene Yudafoɔ no ho no. Na ɔhene tenee sika ahempoma no kyerɛɛ Ester. Ɛnna Ester sɔre gyinaa ɔhene no anim, na ɔkaa sɛ. Sɛ ɔhene pɛ, na sɛ m'anim aba nyam n'anim, na asɛm no tene ɔhene anim, na me nso mesɔ n'ani a, ma wɔntwerɛ nkotwa nwoma a Agagni Haman a ɔyɛ Hamedata ba dwenee ho na ɔtwerɛɛ sɛ ɔde rekɔsɛe Yudafoɔ a wɔwɔ ɔhene nsase nyinaa soɔ no mu. Na mɛyɛ dɛn na matumi ahwɛ bɔne a ɛbɛto me manfoɔ no? Na mɛyɛ dɛn na matumi mahwɛ m'abusuafoɔ sɛeɛ? Ɛnna Ɔhene Ahasweros ka kyerɛɛ Ɔhemmaa Ester ne Yudani Mordekai sɛ. Hwɛ, mede Haman fie mama Ester, na ɔno nso wɔasɛn no dua no so, sɛ anka ɔde ne nsa reka Yudafoɔ no nti. Na mo ara montwerɛ Yudafoɔ no ho sɛdeɛ mopɛ wɔ ɔhene din mu, na momfa ɔhene pɛtea nsɔ ano, ɛfiri sɛ atwerɛ a wɔatwerɛ no ɔhene din mu na wɔde ɔhene pɛtea asɔ ano no, wɔntumi nnane ani. Ɛnna wɔfrɛfrɛɛ ɔhene atwerɛfoɔ berɛ no mu, bosome a ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛne bosome Siwan a ɛte sɛ Ayɛ-nhumu no da a ɛtɔ so 23 no soɔ. Na wɔtwerɛɛ no sɛdeɛ Mordekai hyɛeɛ no nyinaa kɔmaa Yudafoɔ no ne amradofoɔ akɛseɛ ne nketewa no. Ne nsase no so mmapɔmma no de firi India de kɔsi Etiopia, nsase hodoɔ 127, asase biara sɛdeɛ n'atwerɛ teɛ ne ɔman biara sɛdeɛ ne kasa teɛ, ne Yudafoɔ nso sɛdeɛ wɔn atwerɛ ne wɔn kasa teɛ. Na ɔde ɔhene Ahasweros din na ɛtwerɛeɛ, na ɔde ɔhene pɛtea sɔɔ ano. Na ɔde nwoma no somasomaa ammirikatufoɔ a wɔtete apɔnkɔ soɔ ne mfunumu mpɔnkɔ a wɔn ho yɛ hare a wɔyɛ apɔnkɔbereɛ ma so. Emu na ɔhene maa Yudafoɔ a wɔwɔ kuro biara so kwan sɛ wɔmmoaboa wɔn ano nhyia, na wɔn nkwa nti wonnyina hɔ, na wɔnsɛe na wonkum, na wɔnyerɛ ɛdɔm ne ɔman ne mantam biara a ehiahia wɔn ho, mmofra ne mmaa nso, na wɔmfom wɔn adeɛ da koro. Ɔhene Ahasweros nsase no nyinaa so. Bosome a ɛtɔ so 12 a ɛne bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem no da a ɛtɔ so 13 so. Atwerɛ no nsususoɔ a wɔde kɔhyɛɛ mmara nsase no nyinaa soɔ no, ano da hɔ ma amanaman no nyinaa sɛ Yudafoɔ no nsiesie wɔn ho nsie da no, na wɔnto wɔn atamfo so werɛ. Ammirikatufoɔ a wɔtete mmoa a wɔn ho yɛ hɛreɛ no soɔ no nam ɔhene asɛm so firi kɔe. Wɔkaa wɔn ho ntɛmntɛm, na wɔhyɛɛ mmara no Susa aban mu. Na Mordekai firii adi firii ɔhene no anim. Na ɔhyɛ ahentadeɛ birisi ne fufuo ne sika abotire kɛseɛ no ne nwera pa ne tam kɔkɔɔ atadeɛ yuu. Na Susa kuro no dii ahurisie, na wɔn ani gyee. Yudafoɔ no nyaa hann ne anigyeɛ ne ahosɛpɛ ne anidie. Na asase biara ne kuro biara a ɔhene asɛm ne ne mmara no duruu soɔ no, anigyeɛ ne ahosɛpɛ baa hɔ maa Yudafoɔ no. Apontoɔ ne dapadie. Na asase no so amanaman no mu nnipa bebree danedanee wɔn ho Yudafoɔ, ɛfiri sɛ na Yudafoɔ no ho hu aka wɔn.